Isaac Ofori Tieku abusia yes ono so on represent abusia na my ni nkoma no pay na ye hwede e course nra mira ma chai ya jamia na bacho sa pomboko de na mi adumo ene mo paibo ya da se no pay se waje so wadaro ma se de be ye tiefo e betimi ate ase nkoma ba bi e di free bench wadaro ma wo ye den e wo Apostle Kwadwo Sarfo abusia mu Dr. Isaac Ofori Tieku ni me din a omta de frame I Dr. Isaac my year papa physician free 1990 nti abusia no me kan say one ne ma nyina me no mo na atena nti rebre get me akani okay but onra incident na see no pacho na wo hobia na the pacho na me ni ho okay na senso na wabisa ama ya kire mu no kwase me wo mu ni se ade wo sha se be ye me fa me se na kakra ni papa ewu achi ansa na obi wu na me se yenua ana ye ofa se na na akofuna ordinate na ne na so nshi kakra na so em se emre ko ne nimu no enema mi se san wo abofra no ho ma papa eje sa tumi no firi ne nsam ordinate be ye Utitani and as a head of Authority Sarfo, and then you manage a Kantanka group of companies. But a Quemuno near may be Uncle Yama Papa and a man or just that to me in free in some. In Pinacoba say, Yanetana in Shikakra and answer Nakakra and Sana or the free. Now, and she say, I never want to say that should be as we knew what. Oh, man, mammy and son. As I'm a man and saying, a be back or now the happy, I'm sorry, no, any. But some say now, Brow didn't see me now, so no, yeah, on station, but on station, no, but a year, and a man, a pint set on now only, not the so new. Now, no one sign share, there may be a course on. And I was the son, a year amendment was that constitutional. We did kind of the two are sorry, many publicly. The total we I mean, San or Yeno, or my union say, it is said to me or the man of Banway every hole. And she, a new brand new way, it was I enter to hear the CNO, and now a solemn penny for Ayeh and say, that she be I see a 2 BLBD, Papa, and I knew and I say, over the far, granted guitar. And no one to see and now more and Ra. Chese yanka bi anhim ebre a omo share ya sorry mpo se da nim enipa kakra bi na ase omodi sankomo na sie ena omode koye de omo yeyi omode san de omo ye na nura yi ebetu bia no ne nyina nim se o de koto wo awoshi eye apostle ni school wo great asas afi ete no na asori mayi bi and the assembly court say a point on fast so I won't see and as a mobile peja na kofuna asan be di papa de no papa ma ye nyina say ono de we yi na fisa nkwala ani mu eye adidi sam no enti eni pay de nsam no court ma Accra High Court ma o mun junction say o mun ta ta ade na o be ye no so enti no em say omukọ awoshi ho no ananka omukọ akoye school mu ho no omukọ to say police ho no mo e kire say omuni hu kwan so be sa de no ti o di fi ho ba benya eye na nakofuna no fie e ho e no omukọ ye sa de yenti ye mu no na mafre adwa anabo sara jasafo say obetimi aba wetine say sa de ni bi enti wachinika awo ba ho Nibamu, the country and say security, private security, away answer him, a normal apostle, a mini fear who buying any who carry say a yard for car. And so, any people more than much to the ball. Cardimu, I decode bra on about the Rajasafo. And then, yeah, it's Sinra. Na mame Musa se bajo honorable Sarah Joseph ne ho te sen na me adom
ene mo mpaebɔ ne ho yɛ paa enura anadwo efiri hɔ baabi a ɔda no na ne ho yɛ yɛne ne di nkɔmmɔ ana bibia yɛ kama ajo emoba no bi wura ne nipadua no bia na sɛ de a doctor fo a ɛhwɛ no na ɛbɛkyerɛ okay because o hwɛ mfoni a ɛkɔ so social media no a ebi nam ne kɔn ho ne tiri mu kura na yɛ ho sɛ yɛafefe hɔ kyerɛ sɛ ɛm sɛ bibi ɛfa hɔ nti yɛmpa yɛ ne sɛ sɛ bi wura mu mpo a ɛnkɔ yɛ bibi bɔne sɛne ne kasa yɛ na yɛhu no na doctor fo modern ɔmo bɔ ne nti ne sɛ bibi abɛyɛ kama o kan bibi sɛ papa no te ase no ɔde Kwadwo akofena si ne nan so na ne suban bi nti ɛma ɔsesa anadwen and ɔna no ɔde nkomo nyinaa no confirm say yes ɔmo hu a video of the time ana papa no ɛde no Kwadwo osai na ɔde no esi ne nan so ni hɔ ne bedi na de no papa no science sa anadwen no is it on record say papa no ɛka bibi saa evidence wɔ hɔ no mo a ɛnɛ di aba nyinaa no asɔre ma no can have evidence to that effect. Wɔn sɛ asɛm o yakɔyɛ busuasɛm kakra o. Na ɛnyɛ nneɛma nyinaa ana yɛntumi nsi yɛntoma fin wɔ bedwam. Yeah. Papa yɛne na tena nsie bebree yɛn mu bi nkwalaa no enim ne asɔre enim sɛ ɔno yɛ kasa in confidence. Ne nkɔmɔ bi yɛntumi mfa nto dwa. 87.9 yɛnyina yɛmmisa yɛn sɛ ɛdeɛ na esiiɛ a papa yi ɛma akwalaa yi de ne sii ne nan so ɛma yɛnyina bɔ odwa hyɛ na ne onyam yɛ fɛ ɛdeɛ na ka papa ɛma wɔsan sesa anadwen biribi ansi a ɛbi anka ama ne saa so that means yɛntumi nka ɛwɔ public ɛno kyerɛ yɛn sɛ papa ne ma mmiɛnsa no a ɛyɛ mmarima mmiɛnsa no Kwadwo akofena ka ho bi ka mmiɛnsa no ho oh yeah ne ma me ɔka enti kyerɛ sɛ so obi bedi ade a aka mmienu ɛna betime di papa na de Silence bi a menim esan sɛ ɛdeɛ ne tiiɛ ɛma me papa yi eyi because one finance ne na so keke o ɔsan yɛ constitution bata ho extra yi ɔno ankasa mpo ɛna na kofena kura ni wa nipa o bi na de ɔsan yɛ constitution no extra yɛ sɛ ɔno Kwadwo ni wa ɛna na Kwadwo na Sarfo akofena oni wa ɔkyerɛ ni bɛsan di na de ɛdeɛ ne ba yɛ ama papa ɛgye saa tumi ne nyina firi ne nya ketewa ne nsɛm ɛna meka no nsɛm bi ɔba yɛntumi mfa nto dwa yɛntumi mfa nto dwa enti ɔhyɛda yɛ amendment ɛde to constitution a odi kan yɛyɛ ne ho enti mesrɛ sɛ mɛde ka ka but ɔno na ɛpani nana Kwadwo ne nyinaa mo ɔnɔ so num anaa meba adwoa Honorable Sir Adwoa Safonia edikan Adwoa Root aba na Adwoa Beki aba the person Nana Yao Sarfo aba ansana Nana Kofena aba na nyinyi adwosi na ye kan na just say mema no kra no nyo na epani there be okay ye hwe mo no she mfimfini na nkwala ni nyina de ono to so mu na ni nua ba adwosi aba ana na golden boy na Kwadwo sika kofi sorry na Kwadwo sika Sarfo aba junior o me nua no mmiɛnsa mema no ene ma no yɛ nan mpacho ye pesa ye te how a Kristo Sarfo nhihye ne sitie sɛ ye ayɛ ahenie enim sɛ ye bibia ye ba ye asante amamre mu a de kakra ye nim ne sɛ papa ɛtɔ fam yi o ye nipa kɛseɛ ti nka yesi nanemu na ono na bɛyɛ na yie bacho san hyehyɛ no sɛ na Kristo asafodie mu sitie because yesai sɛ yɛde yɛ ne tusi akonwa so na ma ne bɛyɛ sɛ asa ahenie ɛne ho hyehyɛ bacho sɛ na tie wɔ hyehyɛ constitution ne sa ne ma ne ye bi kan ni a bibi sa eti wɔ ya sɔre mu no krepa papa je amammerɛ ɛne nyamesom etum kutesta nti ɔhyɛda yɛ constitution to deɛ ɔyɛyɛ anaasɛ ɔtena bi sɛ ɔni hɔ a
near Omisi Nanai, now on share actually a man. Sabian, a constitution. That constitution, Muna make us say, or yeah, no send or yeah, no, not din and Akofna, I be sorry, 87.9 Kumasi. Now what the crowd say, Ochina, Akofna, creating part, watch it, your own signing idea. So said you on one cassa a woman yet. Any moving from Monka can't call near D into was a son, that way, at the amendment in the tour. Among or my to me say, Council of Elders. I will find on the first one. The Papa Fro, and the Abedi, and him. And she said, Council of Elders, and a general new success, and I saw me on the SIE, Nanakofna. Naina Bissase. Namunina Motsiase. Bakuran Frimu. And a papa, a year, your ye, a ye, Nanakofna didn't see him. Say, be where who be. Now say, Bibi Anhano, a walk up a lane one. Sinka, on your year. No cry. I'm going on the cheek. Papa, I'm going to see you. Mama, ye, no cry. Papa, name is okay, obey a will. Now, you're the only one to not say no can one. So you'll be your becker. And to say, I said, me, a possible be a new. Lady Papa, the cost to the SSO Koda. Nanka said, Dimpo or Wamobeya. Come here, the son can you? Not just say, well, any will Sembiano, any chaka. Say, yen, yen, shevel, no near who dear, Papa no kai, because she said the order that any will as some crazy ye, and Sunny a beer will or sooner, we can care who's a policy winning in Adibia, and she said, no, it's a problem, yes, sir. I sorry, no, Ebenya problem with the Council of Elders, and yet a Kwadwo, Nana Kwadwo Sarfo Akofna. Menka same way. Brana Akofna be here penino. Something in 4 years. And then almost ebe yiri ono be select woman na. Okay. Ono the best select woman na the Council of Elders, the neck, whatever. Position be what sorry moon there. And you know and the best select woman na. That is a Mohuni say omo pen because say or your dear. Sana me person me huno. Sana me huno. It's answer or not never choose you. Papa, me number 5 the outina ya. Must be a mechano. Say papa say bonu. It's a why you no papa for ka say. Papa, I almost on a better but what they are we dear. No nyadwin. Yes me mean to me no nyadwin. If ya sana me huno. Asemo me de nim say me gidie mu ni bi hu no sa na ko yesan so no select wo nti omina photo pi allegiance to him anka se apostle Kwadwo Sarfo a ye ni kan ye no onye ni pagun gake wo ne ma eni abusia eni asori eni papa ni hu anka on kan kire ye say sa de we mi na me de ma mo aso me say maje Nimpeto be sa de ni bi na na chi. Dem fa na chi nkoye sa de no. Se die mpo. Kra. It ni nkoye sa de wi. E indictment ema nipa yes any apostle. Ati yan fa na numa asem kra anya adwuma. Anka mo de mo ye ntie no mpo ni yanhwe. Papa da foma egusu a ye ntotoye. E de ne rush. Ye tu de ka akoje de yi. Oh, statement na asafo de buy no. But what who statement no de buy after the incident no? Incident statement no makai. Oh, makai na it's unfortunate. If I say you were footage in kitty. Etre say the thing no. And the statement buy no. Akakakra. Let's see behind. I just have and many no aka no so the statement beba. It's unfortunate. Inti fa ne say. There were kwan chapa o. Enye kwan ne wo twa. Say we be say amasem. My kind statement no. Na make say it's unfortunate say you hu sa. E dey fa ne beba. Enye say nipa tutu yi.
omu nim car na eba no omu hu pa say apostle eba kwa adwa sera na the car eba no it me emu tutu bo ne car mu. It's unfortunate. But private security now say private security a woman sorry ni mu. Yeah, Emrantia apostle ma aban ya na tete wom ana obo apostle ene ni ma yesie ene ne mai nyina ho ban. Okay. Sorry ma ye ni mo nyina men kan say Emrantia ye sa private security no omo nyina ya sorry ma ana o te sa wo mu free mu nkwala ono a hwe wom ena de omo ye sa oho bi anim wakate ka na eba no kwa me munim wo mo muni omo na wa sorry ni mu nti asori ni ehie nyina o pa peto ayeye ma a obi anim papa abushia ono papa ne class ni na ne ma bia o yusu ka bia obi anim nti eyo nwanwa ma gwa no kurampo anka mo de mo ma ne mbra mu na mo hwe no ne nya kobeye oba e dia na kobeye. But almost say na approach how the referee ho no oba no omunim ne de but e kwan fa so referee ho so no ma omu so also mo protect omu a omu wo ho no asori ma no omu wo fie ho no mo. Na wan say asem si a ye kan debre ya ti si o de ne car no kobo gate ni o de ne car no kobo gate mo for rest no sa de bebu mu ape di e say o ma warning shot Ede ben pa na be warranty adwoa ha wo ba ni nuani sie ho a ete se otu wo bra na mo na mato nsa frɛ ne se ya wo bra bi ni am ti he moto nsa frɛ na kwa mo fa so to nsa frɛ ye no eye audio ye PRO eye mimi hu sa PRO audio an announcement and the invite yen se yembra sa no mimi nda na nyumere 6:31 p.m. 6:31 p.m. The coronation and say why yes diama the special of apostle Kwadwo Sarfo that they communicating no me just say ya dia no de ahie won no mu wan say ya de 87 asori ma bebre sa no mo say e bi kurante say sa asem kurasi bo asori mu asori to say Kwadwo Sarfo yes person ya di obi di papa de ya yes adie we communication ama asori be dia nim say e da so mafi de be si nie when you said the mo ye no ase ye legitimate no ase ye nya de ne ntete ye bi ho ana ya ye enti me ne wo wie no ade ba ko so abe issue no say Kwadwo Sarfo nso age papa no ne body nata na ni ase ama abusua kra hwehwa o mu hu a whole lot of things na koso amang Kwadwo nso so wono so hu say ene se ne wafa body ni so dia ene na me so adidie no so ye me so media nti ene fa body na ye aye no ho hihye ne saa ne mani nyina no wada roba wo be wo mu die sen arrangement ne ma asitie from baby a wote ne de wahu no ne wo me ne se de ya kanfo se ye ma me anaye papa bi wu a ye ma asadie se ofisi on papa na nya sa no kwasem ana ma me na ye ma abusia asote nya sa na tie opani kwasem ai na se me ma me afiri ma na me papa firi na me de ne koto mo kira ne nti bi abusia bi amu se abusia pani suma se mama man ko hwe be bi amode mo papa na to ana mo ma me na to a eye ni pa ye mo ama mo nye opani bi atida omo yo kaniba ana se si ana bi ana nya ne papa mu a ene esi de obetiti bia de enti se adwo agi efun abọ na ni agi ata na ni ase a omo ka no enti na nge no de adwo ne bapani ma mi ka no krenchiro papa ne manyinara adwo na papa ya dawo ma omo nyina anya so hwe wo aso omo nyina but bia eni bibia adwo akwa kodi no adwo akwa be tinya gina na wa ye ne papa yiye so bia mpo so wo bo anu ba se doc yi sa na o kan yi dia ne se abusuan so wo ti say de lumba de be si ye ya fe ne yesi ma anya sa na be se me kire won se de ye tie ne ne abusuan
Ebedina radio so nom keka ya ne se papa se ye mane na ho nche papa se ye ni se adwa ma ye nkohwe mu a ni fo se sadie we se da nya dia se ye be ka kwa abonten 87.9 en ku nya se ye be ka sa asem no abonten kwa yes odi ni die ma mo de ebusia obese mo yi adwa woni papa ni fu entare nani ase da bi yɛdeɛ anasa adwoa na dwen ne sɛ ɔno no yɛ nuanom pani abusua nim wɔ hɔ a wɔde papa no asie kosisi ebetumi present no yie na yɛadeda no asisi ama mansan nyina bɛhwɛ n'ani akyi kɔsra amu na mmom ɛnyɛ kyinkyin ahye sɛ gye sɛ abusua sɛ mo amama mɛhwɛ efun no deɛ ɔda a mi nti bi so mpɛ ne nsɛm da bibia yeye bia busua yi committee ayeteye na busua eka ho asori mpanimfo na emma ami ne ye committee member ensisa nyina ewom na along the line it's a misunderstanding kakra na mesusu se busua esese mo betie emma na ka mo bo emma mu na ka yeye ade no na ye nika na mo mate ebusua na ko gina asori mo empanifo achi ena omumumu ene nkwalai egenzi enyan mo na mo ye nson ntina na ko funa pe egina baabi na ntia ni nyina bia baabi a ohe ede na wodwen mbacho enyan omu nyina no omu free enna baako baabi omu nyina baako ma okay omu nyina baako ba enti sese no bani wadaro ma wo ka planning committee no ho de ma musa se de ekoso yi ebenya ensunsanso bi wo ayi no ne da ne ehun hihye ho ana me nyinni se ebe ha ayi no esan se ade esi yi anka me papa mu a nanka ye mpese saade we kura e ba ko saade nanka ye kata papa ti ye san se date no o mu nyina nim se e ye 30th July and 31st July na ye be papa yi etino yegusu a registration ema abai mo mpanimfo ahemfo asese ye ko omana se nya yegusu a ye saade nti I don't know don't talk can be say wo afo abo wani so dia ata wani ase dia nso so meta adidie adidie si eni ni sa ana nti ade na de akosoro nyina no mo de mo se bibia nsi mo nyintum anya se bibia nsi yenim se bibia si nanso emfa papa yiye ho kra Akoma FM 87 papa yiye beba so kama se na egusu aye sise no Akoma FM 87.9 Kumasi papa yiye beba so kama okay doc we dey say dey wa kan ne mani bi wo ho a ebeja mabusua no enye fe se ye nyina no nipa Africa he nyina Ghana ye dunu tu ye ho wiase nyina na ne wu achi enhihye na abusua be se ne ma bi wo ho a ye mpese ye bedi ho komo wa abonten se dey wo kan ti ye dey sa respect be ma abusua no na yahwe me dey say in coming days no se dey wo kan no e bia ye be hu statement from momo ho ene adwo asafo bia ono soso ne anuanfo aka no se na wo kan no ye hwe ni mu that's bebre na me de be me pese me kan twa to no se Akoma sorry abusua ene manyina ma abotoyem emra na ye fankra e papa yachi esan se papa sabri ojina be bi na o hwe de ye wachire no a e be ne ya esan se papa we ye a peaceful person ye ne no atena me am no ka say since 1990 our friend me de me ba ne nchen me ne no na atena wonim se sa de we nti o ma me akonya a me ne na nkobia ebe kan ne nyina ona o ya nkobia ona me na nkobia ai nti ona na kwati koriki ku amidi kan oh okay sorry obi anim Akoma FM o mama ma ahemfo babo bi adibia ne pe eno to makonya din ankobia esa akonwa ya na de obeba bedi ade bia no wode to aso aboa no se ankobia ai makonya we emo mo no de ode che ni obi fie se memma ena ntina sa akonwa ne so nti obi antimi ma jimfru nsem baby we dey emphasize the baby eya me bia e bia me sumpa me sum no ena ode sa akonwa ma se na medical kan ya
wabobɔ nkonya ma asɔre ma nyina so anto obi adi sɛ woyɛ gyaase woyɛ tidɔma na woyɛ dɛndɛ dɛbi one na ɛna so me na ɔde saa akonya no ɛmaa me na ɔka kyerɛ asɔre ma nyina nso nim sɛ ɛyɛ akonya a ɛyɛ me deɛ a ɔkyena me di hɔ a mebɛdi ɛna ntena so dog yɛda ase ase dɛn wɔ he yɛda ase paa busuafo nti yɛwie na yɛbɛhu sɛ ɔna yɛ ɔyɛ ankɔbea ɛde ma kristo asafo nti ɔse na konwa no ofiri hɔ a papa no abɔ ama no wabɔ ato din de ama ne ba de bɛtumi adi